Meda sena asempansa na da bokratan beba no. Na watwi ye mu ya ye story bi e wo ha. Ebobaba last week kra men kan sa. Right. Kwauda. Eno wo kwa West Mansini mu. Okay. E wa Puemantem tie fan se hye nkokwa ase. Na ebeto dwa se nkokwa baton petua so mra se bedwani. Joseph Frimpong. Okay. Information di kan ba ye no ne se woden krata bi akwakwama ahemfo e wo kwauda ho se omo person mo koy community mine ni bi wo ho bekwa wi eche ne yatete de ase bebre na community mine na koda ne galamsey ene ho nsem ma kwauda hene nana amache apa ene ne manfo ye nsemtwefo hyiamu ma ye ne aba ma dwamna egina Adom FM na Adom TV kase bonim ekopie mu hodi mu amane ba eche so mo mpe galamsey bia community mine no omo mpe e wo krom ho ma ne na nyasem kuma ko jan ba bia na information ba kire se ase ekoya empini ka wo maha na ase empini di wo manim edi omukọ ye ko hu na nanom ema na na gitu mu kokọ che mu ba bi kokro mpa wo so mu kokọ di sa adwuma no ekuo fufuro bi na ase nipa kuo fufuro bi a mo no e fra mo til algin enso atwi wo mu te kokọ hu na kro ya ma chesa se sikasam no ne ade na nakwaje ha de boba no community mine no enyesi na nanye aye na adwese community mine no kro mu ho no omumpe o batase ebidie mu ya yedie aye durachen bidie okay ena akwafa sament be ho asene de aba no sansa de omo kan ye ma Adom kase ye te ye ne se omo mpema ne no okronim enti aba ne sen because omo chese mabu na wo mudi kan akoye no ekwafa asa adwumako ya mebodi ma wo so omo no ena wo machine so omo de prospect hunu se bi ha no e wo ha mo enti ya mo be cheke ye omo hunu se emu ye no ena no mo fa chekwo hu nana enti ade keka kwa ne de eboboba no se na kwakoye youth ya na se mabu no a according to Joseph Frimpong MP no wo makoye training na minerals commission ya de mo nkrata nyina any certificate so wutu mane ye ena wo hene no so ne ekoye omukwa form so omkoye sa prospect ne fa mom no akwakoduru om ntem enti na machi apon na ye kwauda information kire se wajisika apeso wajisa concession free emabu ne nsem adema company ya mebodi ma wo no o se na your friend is saying nana amachiapa kwauda hene okay enti asampa eyade ekonkon ho enti sanana ebeti etum so mo ebetu fo magudi na mana ye yi a edi enti no mudi ka be san so omokoye ne yesena na kasa gitumu emo kwacho mo edum unsa ho ne hyetwenra ase hyetwenra ase kro na ase enti omudi omokotwenra ase hene ho ema na kwotena so kire se omomra community ne gitum sa wo monye dia wo no oni hu asem ka okay enti na machi apa na sabre kwa na waje tum enti si wo mo beje to mo nyintu ni demonstration ye tese ekoso no enti de bo ba no se na amachi apa no wa fa charge wo ba bi foforo as well ye be koso monitor ye de ni be di achi na fa ya hwe se de be kwa matisi dia boni ade nyina kra ya piem wo no ma sa ekofo ifoforo ya se wo mo kọ asa na na di ntro so anwom sika anwom di duabo beje no enti kwauda ne fo magudi etu no akoda ne sempi no e wo ho ye di eche se de asempa aka no eboboba na emu amane enso beba Joseph Frimpong ya so no sebi biem sa ho nkokọ MP no bebre na ho ye de beba later ai na me ko sansa na ye be ko people's forum akopie wasa edie afase pato di kan din ba ko no enye ne sa eye edie afasa ekoso ye be ko de amanebo nyina ma ho na me ko da obokrata na me de Daily Statesman na ehase me pesa me do gina krata fetu so mienu asama eda ha no ene se wokọ bunu east na eye ahafomantem ni mu a achacha fo makomaku nsia na aposifa so mo pachi ne nyina ne se waye kin social ekoso no na achacha fo anka ebeka so mo me vigilators a ehwese kwada no ebeye de sefata we examination wo de atron social no wo de da bi achacha fo na nekita phone so ma solve questions no e wo phone so mo de ma kwada so mo hwe no mu nwia no mu ye meka nche so ma passe wuti amane a eba ne chese ye ka oman Ghana mu na ye pe mantemu a social mu wiemu koso pa dia na chese wo yi kan ebunu ridge broha for region ye chemu miensa no a wo mno mu di kan ya empanyefo chese ha dwene na ensem wo nyina beto dwa ebra opanyi ba kwa na ye branch controller edema bunu ahafo na bunu is matem no ye wayek
ena ene ensamtwefo di nkobo ena odi asem we atudwa na wase achechefo mo saka omo yi no ene wo modu mo famra kwansom ya posifo etoto de makwakọ gina eye court na emra ne omadi Anthony Kwasi Logojo wono ena wo ye panyi a ene wo kwasa mantem ye keka so mebubo di ma we na woda wa ye kena na wo mo ehwetoto eniema wase enyade a eboa esanse de bia no afi bia no ebeba no nabono omo komanim wo mo cheso mo tumi esoso so ntene na chechefo nsia emra no aso omumu na edin a wo mo de ba ye no yabesha na ya bobo ni nyina so edi ama na so no me de sa won saka da bokrata ya details nyina wo mu kwa kenkan ma me na no ati krompo ne yesi asa chi binu maka ho ya wo mo so ebo sa abra na wo bechem ni potem ho no enti eno the daily statement da bokrata eno no ma me fa nko daily graphic na yenhye se wonim sempenye fogu so ebo moden se galam sensensem aye kwan won betu ase Samuel Buginapo Minister of Lands and Natural Resources was for no ebani ensase enye mu agudie wo hyeso no wono na ekasa wo hai wo se Ghana fo ankasa ya na yesu ne ban bi ne enye sanse sempanyifo yo mo fa modie bi ombotumi de hyehyɛ egu akwanso esa nya adwuma na timamuni ni so no de won fa nya adwuma de bi ode mra ne be hye ne motom na wo ne se de wo bro ememu a eno no emwa esanse embra bia wo mo de beba no etogi se dipa bedi so wo se bi mai o ma adwen se wo si wo no obefa bi wo sisi obefa di wo se no na ekoba ne sa na edo help no na eba emma ekon na aban ne pese okono enwie peye enti se beye yie no mo beta aban na chidi a na ehyehyeye bia wo hono bia afanya adwuma yesi community mining community mining wo kwa mani wi ade wo so edua na wo se wudua wo ho no mo de wo se wo ye bia ye betumi asanso nya ya sase no back de di dwuma foforo no wo se wo de ye adwuma saa eno so ho asam eda ha wo bakata fato so aduo no a se wo nte ya me ka kire wo se ene obeche bi lamte ekwan no me pato afiti anadwo no ndu ekosi ahomache no num empanyifo ebetum eye enne ne china mechese enne ya woda de ko china ye efieda ena sa dwuma de wo mo chese ekoso enti amane no ene se wo mo esiesie ekwan no kakra ya eno no wani ye de enade pa kese ena ebetutu interchange no se de be ya wo kire bi no enkwankwa fa 20 bia ma BBC krompo na bibi betumi asevi nipa bi ewo ho enti we da bokrata daily graphic amane a wo de ba enti obete bi lamte run about one ma de ekọ central mosque aboso kan no eho eno mo chese empanyifo etum efiti ne de akwakosi ni fiada me pacho sene so anaju no ndu ekosi ahomachi no num ana ye kulusu kwan no enti empanyifo chese sa wonam hod masoso tumrika se de be na eye science ye de sisi won ma e cho se e waso manefa hanom no e fa ye adwuma ensem wo nyina na director wono na Department of Urban Roads J.O. Amo Godfred wono e na ne sa hyase a wodi mu amane ne nchemu ebre yenti efiti enne ekosi fieda ena esakraye we no eba mede wo ejina mu ewo finally no mede wo jam wo daily guide na ya hwe kratafa etoso ensia bokon sensem no ano se ye kase no na no kwasi da ne joda mentime ho ase so ne basabasa ye ekoso no ena so ma nipa makomako enkron ena wo ma hye wo kwa ewo ho no ma ani enyan na panyufo se kwasi da ne joda no ena wo hu no ye ne nkane akrompompote mo nkane adundum ye na amakro mu ayesum tum panyufo tutu o manamo ye de wo betumi bia se de be ye na enkane abeba ne netco adwumafo nipa bi ne bambofo kobom ho ban mo kogire mu ekoye ne kama mankane no esamba kroni mu na upper east regional area manager edma netco Eugene Ado wono na edi semo yatudwa ya wache so mu yo famu de bia eboy na so ko wi akire no ageba ye raha ye koba ha ne ade no na nipa nkrom na famu ahwe wo mu nkwa eno so ho asam ewo daily guide abokrata di mu bebre na wo ha no ma ye o mampani akufa do sema a wokeka fa so mo ebehwe na investors aba abibiman mu aba enso aba invest na abibiman kan ko ne sikasem gya ne na so no eno so ho asam eda ha na eno aso GJ ni fe central region free mantib no eden krata aba bonten asempa mebo mabaso pa sanse posifo aye o madwe so mo ne semtwefo ni nkita ho asema bakrompo na ye unse Kofi Adjema report o tell say yenti posifo nkanti ye nim posa osofo no mo che no wakasa wo hini krompo ma che no wakasa ye nim asa wo mo emwa ye wo ye dwumadi a ye di mu wo mo eden krata bre IGP ese
Nadaroma sa wacheche posifu ano he wokwa district a wunya wom wo ba regional national krompo na benya krompo na wo be bra anu ye nkra wunya nti omo so omo sa IGP a Nadaroma onwu niema mumam na sade ne yenyom te kane no yenkɔ no saa e wo krowe mu na eno no ebe bonti asempa kakra me de beka ho na ma wie no mate me da se bebre me birthday o sa na boss emphasis that Star Assurance your solid partner top chocolate chocolate CBG we stand with you at the Herbal Center where your latest form your partner for life Vodafone